Yeah, adesimama mamu nyina ha. Osomfo made nyina na oya de Kesse nie. Konkro ta no komfo na menemu kasa yi ewo awia fan. De ka yemfa asedam otwedi ampon so aboye ho ban ye firi musuo ne asamu. Ohaw ne kukuhwi ase nyina da so te ase. Yesumu na wo hwe ase na wo yesi na nda ha enso ye da so te ase boni bia nto ye. E ka otamfo bi nko na nka wo da ye no ansore. Nanso esanse odoma nko bo ade ne tirimupo enye onipa tirimupo nti otamfo bi a obọ mpa ye senka boni ato ana sa odai wan sora na ada no bebu ada no sa ada no na abedidie obenom sa ada na wihira no wadom beba efise de nipa pe no nya no onyankopon pe meda se ansa na no na Kesse TV na ohwe bo nuamane na onuamane na momfa nko adwama so echichiri benchire subscribe na share na fama unua na wontie be nya bibia nti na mse subscribe wonu ma dokro ntia efise no krasem untanya wo ewiase ni mu ade nyina ekoso ye bibremu ya samrei eye abefo kwantempon ene abrofo ntentan so nyina eye kontompo ene nabrabasem aposem ensem ene sebe nsem a emfatanko so benya afutusem adomankomasem tetesem sunsumo hintasem amamre ene amane ene kwaya befa so abetutu na abo bla no untanya unya na obenya mpa unya ne se wo hwe na Kesse TV na mutie musomfo na wo ya de Kesse bedamase ene adesia no ye ade kakra bi na ni ma de kro tie ewiase ye befa no ya desia no nka na nanom tworo quotation to ho a kasamri ye befa no Deuteronomy 14:14 hono nke befa no yan hwai en connected to no ablante bi si so no pemayi na ne ma penimu no obeda nso ewo enipadomu nyina yetunufo a ontie oka asem kire na omfa na unim na wiye enti adesua no eye emape awiye emape na wiye emape enwiawie papa ememasem enwiawie papa yadesua no ni tino no ti ablante ni siso oba bia wodu ti beka fom oba bia wodu ti beka fom me kira ono beda yetunufo wontie na yanim guasede efise enconnected to no se obobla bi na se obobla bi a ene papa se a egu abusia no hufi na egu abusia no hufi so a ema abusia no bad record enu nti so obi pe abusia ni mu oba akowale ana obi pe so oba abusia ni be wale a yesi abusia we sabia mu sabia nyaado adwamamafo asefo 22 asefo akromfo asefo sabi awudifo asefo so atiase ayalefo asefo ti ankale mpanimfo so kwa aware abisa ti aware obi ekwa aware obisa ne hunu abusia kora okomu nana mutiri moporo no efise nana nim se obi nwu obi moja okowale oba ana akowale bema o te sedie bema na obewu abusia ni mu sunsum nipa bi abeto abusia ni oba no obewu abusia ni mu sunsum nipa bi abetom se ope se wompe sa na wo odoma kwatiri mopo fise bibia ye moja yentie abrante no onamwa guma so kirikiri fama obuo mo kwasia de na oye na yetunufo wontie le wiase wuti wiase ne ebu odini bebrebe boboboboba empanimfo se dimbo entimi wa etetontoma eno mai ni nimo entimo a wrong nya no kore yesi nimo entimi wa nimo ne de enye nimo na entimo tetu eye dimbo entimi wa otetontoma dimbo entimi wa etetontoma ene si nimo wa entimi wa etetontoma ye bo odin bobobobobo nese entimi wa wiye no ebeko basa asie no dimbo entimi wa etetontoma dimbo entimi wa etetontoma dimbo entimi wa etetontoma ne dimo entimi wa etetontoma nyesa dimbo entimi wa tuti biase ne so wonye
onya hweye na ya asem da so enkasa me de enipa ebo me di me de me mfa ho o mfa ho ebe ya kakra na wutwa ho hia wo se wo mfa ho se yo na beduru bebi na wutwa ho hia wonu masem si ye abrante no guma so fama bu ma kwase ya oba bia ono beda ye bon di won tie sanse dimbo antimi oteto ntumanti ena honhum bi ebe sole eso abrante no be so na hwe honhum no dress ye ene ya ke beka so ayi makeups ototo na ni achi wahyehyɛ no bɔwere waye ne tri papa bi ti okotwa abrante ni so ono kwa no ohun no se obay ginae osimpacho ma mi hu kakra tenten ne tietia na se opɛ no tieniyo enam se onso yesunsuma obeso no hwe ebepɛ nnokure wo mu hunu nti yekowie ya ne se o man ho kwai ni abrante etu anamo eduru se abrante ne sunsum no oba no ekowura ademu a one ne beda no sunsum no wuro no hu nyina no we de tiefo mo mfa nchemi etiefo 77 preduasa oba ho ade memmo ye mo oba ho ade sa na mom sa abakosem wi ma mo enye yie efese obi ho a o kakro de betutu baabi sunsum no wuro no ho etwebo oba na ha de kotodwe ebi bona ha ebi bona koko na ya asenkwa ensia ebi bona yem ebi bona bati ebi bona ha oba no na ni nyina dane oba eba se de me di kai boy no mentimi nka bia me se oba ho asem de yenka na sa oba ne ba no ebi bona ha ebi bona kotodwe ebi bona sirem ebi bona nsa ebi bona basa na nsa na oba ne bewura no ho ebewura no ho tie ni yo e de a kire be ma no o ka je say one ne dakata so onya nwro no o se ablante o pe ma pa le sabio utimi fa ma say e ma dodo be say ya betu afa be say wo so me fa obensia me no beda bensia se ni ablante o ho odene pa o se ai me fa bensia se me no abo hunu o wuro ne ho kire oba no sunsum no wuro ne ho kire be ma no de o hunu se e ma ba no ebi bo ha ebi bo ha ebi bo na ha na ya se nko anan ebi bo kotodwe ebi bo na ha wo tie mu ano sunsum so bo ha wo pompo obedi ehwa wo tie mu an krofo dimirika eko dem ho wona wontem eko dem ho no omko ele sunsum no yirae abrante ele kan enu asem sa de se ni wo hunu no o kan enu asem wie ya ne to eno odi wuye teniyo eno odi wuye enti serve asem wi e ya futu sam kase pa o ya abrante wasi so o so pema o baby a ope no o baby a ti ko be ka fom o ya oba utimi date mema nko ansia o de wo sesabe o pesika ana ho na efe enya ho na efe o ejimi no wajimi nya ho na efe o e wo mu se unya nwale ye de obetima so ahohunhum nyina ahwe no hunu de firi nyame na wiase bema bia me kan intasama kire wo bema bia ne hunsuo o bema bia ne loke wo no ho bema bia ne hu moja enti oba bema we hunsuo ko ho ebedru mebi na generate bone e de ama oni padua obedru mpempenso no na wosisi na chia wani mu hwa na wosisi hwa ha yare hodo na woni paban umui enso no wana na wapasesa bema opema pepepepa dakro obeko ko hia ni paboni ni ko hia sunsun bi e koma titru wono ane efama yebuma akwasea ono oba da ne no yine ne efro oba no so no akofo oba ofro ono oba betena obedada oba lo agiri sika ebewi akire wo se sabia mu se benya adofo ani twasiri dakro sunsun boni bi ebeda no ho abeso ahwe na nanom masafutuo we nyina kasa abakosem we de kire ne ma ne nananom edura nwumra ofra ne ma ne nananom no aka wo nyina bom no aka abakosem adomankomasem oto anansesem okatetesem sunsun mo intasem kire akwala no okoye boni bi a no suro
na Bible ni ho na nanom de abakosem amamre amane anansesem afutuo wode be ma no aka adomankomasem owia na wode ama mfato ho eti wo akwala no ana obi a wasisu no ana fie nipa no ana adehye no obi koye bone osuro onkoye bone ne mpu bone no so de aka kire mu bibia kire woni nsunsuanso wo mu ntino obi koye bone a osuro fi se okoye bone no so a oye bone ne ma ne kana busuadom emrantie bi siso ema asem kwasiade oba bi odi nti beka fom oba bi odi nti beka fom yare so mpa so da one hwe ubenya ace ubenya gonorrhea no a eye baba sowiemfo no baba so no saa baba so no yo mu ahodo bebre enkeka yo mu ahodo bebre baba so bebetu atena wo so ye yesunsum na ato amawa enya nanom ena beba ahwe kwai bia mawo etuma so anu wo sunsum ansana ye de adura ka ma ho atowa obeye ho adura ya enkoda de beko wu fi se sunsum na de techiri ti mema mo so de mo pema oba bia one ne beda no wan hwe yi a sunsum ba beda no ho e de yare amawo e de owu amawo o de ho be mawo e de abebese be mawo na ne tenti de tiatia na se na wie ye no e be kobasa e de amawo saba kosem wi me di besia medamase mesre se wiase uti wiase a broni kura ne kan asem bi o too much of everything is bad ade bi e be bolo so no e ye bone be me bi enu ho ye be me bi enu mpema na mum uye bibia mahie ndem yesi according to yankasa according to from enti sa wo pema susuma ma asem entim wo abrabo susuma ma asem eni dem wo abrabom susuma ma asem enkoso wo abrabom na wan hwe yi a awie no enwie wo wie papa enti ya nwinsem eni abakosem no asekire se bema opema oba opema wo wie ye no enwie wo awie papa na emfa ade papa so emlo ne be wie akire no wo anya yare a obenya mba ba ne sunsun ba be no sunsun ba be faw edo afa kwambone so ama oni maguase medamase nyame nhyira mo onye obi akoma so ade ma no bye bye.